Abusia mama nchia na fenso mema wo akwaba ena nsia sanso de ehemu ewo ha biem na ye de ehemu no de na kire se nsema ba begu ya ponso ena me ne wo eba be pensen mu ne ye saka ye mama bi ewo fidiem ha se ya ode na rehosem na kosem eto ofanko ananim na wo kire ne nsemu se eye yare bia ba betena ne so akire se be de ba onya bi nto ne na so da no wakwa one ne kunu akwa de omuti apempema na so onya na yaresa na busia ode asemi ya ba beto ofanko na nim akire se wo kirechire nsemu na wo betie nsem na kyese mu orempa mu asefem yenkwa ne nkonkotie asem na mu nkiremu na fe ye ba na ne aka echi no mede aba bedan yenkonkotie embrasisia efra bantie bi kokwa na se na to na nsem o wiase afa na nyina ono kodi mradua kodi abonefo sem kakra na echi ne koto afiase okoda mu mfe miensa ade abechia me yi kwaku ananse enu odwane ye aka dako no ye kire kwaku ananse no ye sad ne be hye afiase mfe nkron fie miensa no ye de miensa sa abo ho ema no abasemo a me fa so tuvu se bia ne uja ukuru ya okira ne bia because ni ntia ye de ko honamu eba honhomu ene se ma wo so diska ko hwe awodie mbibia e kama ana wo hawo kakra wa awodie num ebia aha Dr. Chese mi wo hawo awodie num but yetu ho na mo bia edaso wo ho ana ntumi mfiri ho ana over mfiri ho ye mfiri ho me call hospital no doctor ne ma 2 months 6 months muna yowe mi hu so na me pa che wo ebra na o ya beba ha no kafro ukonyinsen ko no maduro bi e pa che ma yebepe enti edisa ona kosai bibia damage bibi wa wodie no na se yen fa se fibroid na fa boni bi ena afifiri wo me pa che sa no mo che sa no ene de hin Dr. Chese fibroid. Liz, thank you very much. Fibroid de ewadro and the problem krani ho. So of anya fibroid ko. Keke. Yes me too so broke. Two trouble one god. Tibu no so block. But you see too no so broke. Yetu na mo be mana yebi. Wa yebi pa. Just say opese wonya banint no. Bebia meka se yenko bia no. Oni bi kula wa try say yebeko. Na so ya pima besi ne. Nyenya results bia. But me know about baby out the nam no. Let me tell you say all the nam wrong way. Yemfa tube wa block anase fibroid dawudiem enkohye bayi eye yade anamfom so bi ena ama na kofasade unse me ka chose se de si akwa ni firi ho a enya deni a awo no beba me so mo fro fani ko mame enya deni a awo no beba but enhyiranka nyame asedanka nyame sene nyankopon ye nipa ntumi nye ne nipa nso ntiase nyankopon one ye nwanwafo a otumi ma kwan da pum we nyame onwene wo onimu ahyase kwaka wa wiye eti ne pebia eye wo dia ne nyankopon so de ma wo ebia wachiri die na wo ma hada na minim se nyame tiase na yenso ye tiase Dr. Lawson ne yira dawroma ye lawyer ka ho omo de afidie besi o se nyi nipa nkwa na nyame tiase minim se ensankyereni eni anwade be na adwuma producer am saka no yegusu afro ofaniko se yensa be ka no na mum mechechiro re na makasem atugidie den ababa obi trance onyin ebo abrewa poso na de aye frɛ no awode kura na afemfam enya dwuma ade e frɛ ne ba
krano na onya bida na so da kro mantie bi besra de kunu ena ne kuru se wo mo afa de amonyi nso horo mo na ase na mo ma meyiri nya aduane kokumu guama odwan a we fresh dem ni no ho sabe ne nam na emre na mo nidi mu wi amo akọ na nipa no bebi sase na ayire we afese se meba no na oyire wa wo ba oba ne je achinyi wona akomam ne ehwe bibi wa nipa na no obi sase nipa ne yire we no wa hunu o na enso oje achinyi wona akomam no ohun se waje achinyi wona akomam ka chensa afese se meba no no anya ba wo we ebe dai ho obari ko emo ajo ya ja ofa na pacho ho ye de nyanko pa dum na mo nso ye awrade aro se madam ne abusuafo ni nyina ho ye obia ho ye yo ye nua ba bia ba ha na nasem na o ka no empani se be queen ni din efata no enye damiase na yakono ye madam akọ madam wako awo ache no se doctor chiremu a o chirem se ni tube no emu asisi ena aye afabo aye fen fibroid enso afifiri awodie num wakoye ofani kwa obi ani we edi afutu na arebe mai wo ho yo ofa madamase ene moti efu nyina nso madamase ofa awo no nko ade senon na maame no odwene ho ene de fibroid no afifiri ndi nyame adom eho aduru ho no ma ye de kanwa ni nyina ne se odi gidie ni akoma pa ebeye yanso ye ho adura ebeboa no amwanya eba ne bi na meba fa yeso amwanyi bi di ahye ono nso nechi ndi ande enye ade a edin na me adum eho aduro ti obetimi kura enchi nyamboa omra megibi de means metimi akatere na anu ovadu go de onne twen komo ofri na kosi wiase awie kura na waka no anu aka bi ankure hu na edede ankure pa no enhye danye dede ena toma eno so ne enye dede ese no na ye kama pa enti ofa ye da se pa se waje yitire twa so adwumre yi fa number to dwane nya akwai number ye didi edwumani 0541 0541 74 33 71 0541 74 33 71 055 68 64 094 055 68 64 094 ofrenia on sabekan hawbia yanso ye wo ho adriver mo aswati no waba ne yanso ya abo Martina o ka problem bi na no de se obeduru ha wa be hu kwan a obeboa no a obema niema ye niema na etuatwa Mationi hawo you offer me da sepa nya minshira wate you ene the UI you offer bye you bye e da sepa offer niku ena ye de no coach gomo no awasem de twasokra no kra de ni hia ne se wanya koduru ho na onu wadi nkomo na oma waduro kitu abiti se kowe awe na ubehunu Awurade nsenchene medofo aka bibi abesan aka na unim se we are nice girl pa ohofe ntina akoba bia asofon person bi we hanama won Awiase no because said in Yakupon si born or ball very nice obi hu ebre dika po asem but yeah be rich no
For simple, make currency dan me timuno. Me pen for some. But me huni me nipa. Otana. Me jun kra me ntiase. Wo de anwuno ho. Se wo hwe na ntiase agya ho dwene. Adwuma mu see me kopa adwuma enye za wonsan na wodi mechi no. For me ko hwe adwuma be 3 weeks ni. Ena na me pay adwuma bi na agent ne frame se wanya bi. Nti me nkohwe. Me nam kwanso me ko na me tie ne se wonsna. Me twa mani na me hu wonsna bia. Emma me ko adwuma me ko ye. A meba na wonsna no so edi machi. Ure ko akoma to ye mo ade. Betale mensa no. Ko akoma to ye. Say ye be frame adwuma no. Se enne no mo be frame menim. Ure ko akoma to ye mo ai. Also opening no ma haba dwade obema bia dwade. Why? Ono nwale nipa. Wa be ko akudwale wa de. Enti ka wakoma to ye. Wati? Safi na ade asem na baha. Enti nyagidie. Se banwa ohwehwe no. Ubenya bidi ato na so. Na akora na fro mama. Ujidi aka amen. Amen. Bedase mama esina. Ofa. Yenu abe. Ni abadra. Ofa wakan sempi. Na wiase no sa ebube bi se nto wada. Ofa nto wa da. Ehwe kukuhwe ase bebi ofre asofo no okwa adwumam na die mawrefo ye se enu ni nyachi be ma na ware do. Yeah. Die no odi kan hwe no irade ma ne saka. Na once na no onu aduane a once na ebetwa ho hie wofa. Se wodidi mpon once na to ma na osi afe. Se wodidi ni once na ebebeto mu kura na osi afe. Na once na mpobrei ebeye ho na wonu mu kura to. Osan kodware a once na mpobrei ni san didachi. Na nukunu no nyame nhira no wofa ba me bi wo a ohun bibi kitue bi na oya papa ohun bibi kitue bi na odwane se de sofo na okọ no ho no de ode tete partition no wo ni living room ro ekechire be ma ne se we ya no ho nsem bebre owo le no omo awo no se be ma ne obi oni akukudura nko beje ni nadi nanso enam se obo akukudu no pewura benti wogire ni mudi nsem bebre ba ha de susu che ba etuotwa nti ye wogide se onyankopon ebe fa wo fani kuso na werehwo ne hawo etenyo ko ba bia edi na chi no etuatwa na wofa wo ka bibi che ne se enya wale gya no ede mema ne problem na solve ene ne moa odi awale nkovo be ba foforo kora be se aba na mum chi se once na pobre sunsumbone anytime no ya pamuno efiri no so na fa onya ne fa ahudi sedi oba no onsan fa sanko kasa kura ho ye de ma no okasa na eye de ma no adenti na wura bese otora de ye nto onu edu na wansan pobresimi nie odware wansan pobresimi nie okọ ba bia na wonya tan wofa so beti fie na ohwe ye no otie ye ya woso wo sa ha woni bi wadawo mafabra ne ye mo ne ye nua bai onko ne se de osan obai ofa manwesi Medasipa Ghana nkoana obi polia ye hunhum asem na ni achinwi na ni ntonwi etuto foma ye hunhum asem opoli ye hunhum asem pompobo no
honhom asem ne ti pai no honhom asem Ghana nko a obi wo hɔ no ma 5 years ni on to Nancy hospital da enso nka ne papa mu a yepani yi a nkan out there wo de ya fa ne say acha 6 months bia no nka wo say wo ye den wo kwa yare sabia wo hospital check say den na ekoso wo widie mu wo de say wo ni sika kra de kwa test akwa check ups no wo de fa ne 6 months bia wo beko baako obi ho ntu ne Nancy hospital kra da so okọ hyehyɛ ne widie mu ahu ne ekoso ye nua ne di a ye di say yo say nyo eno ase yete honom na ye ho ye nyare ya ye ntu ho na ho eno ya nya yare nsonso ne tinya pae na okosofo okodu nsini ho okokonfo ho bibia ye honhom asem ye busia serious o ye serious pa umientu ye hofu na obi wo kra wo yare kra na instead of so obekọ hospital no hakoye nhihye mu no onko no akodra store no hakoto edura ba no self medication eno nso eka ho na ekuye eno nso ka ho na de bia ye ha se ade chiam ho na mina ya ade chese nsem bebre ye ka ho bi we are the cause of the problem obia ne moja ni genotype ne blood group ni we eso obia ne de inti se obia kwakono we na se age no na wa kwakono na age wa that means say e hunhum asem. No, you can't tell me this. How can you tell me this? Sister Bra, how can you tell me this? So wuti power e hunhum asem. Sister Bra, be careful, oh. Be careful. Be careful na nkofo anye usika ni. Akwakoye se no, ene agai. No mu posaba. Eno mo feskabra ye kwakoto aponche ye koto we ye koto chese abrewa tinwi krom kwakoto e de aba ya akwankyere aba ya amamre wo ho ma wani ana ho a obi de usikan ebedwa nanka obeda nso na wonan gu abonti yama yani na ho be wise no obi anya usikan obi ama wabrabo answer obi ama wabrabo anya basa ebusua aha na mde ubesi like video na fe share na subscribe for mama na fo adwenkyere fa to comment section hono medin no na na akosua ade pa ha so that's why emergency Ghana TV ne ekoyie ene ne ankoyie no na mode a che me desene ye besanso e de hyemu e wa ha bi makra